Japania kwa subrebra Amia wangwaje kwa ya ayeyi mamu Asroni asasi ura ya do asianso katetie Majaliba Oreba Emmanuel Kwantua, our Dustin, any Adam to four, Najin Penny Tata, Penny Yamakwaba. We are sorry for the delay. It wasn't our making. We had a little fault in our electricity, but due to the hard work of our electricians, we've been able to resolve it. Although we had a little challenge, but some engineers, you know, you better must say. Sɛ motimenya fidie no bi ahyɛ deɛ asɛe ne mu na yɛde kasa momfa nkyɛ ɛnyɛ ne a yɛpɛ no no obuo ne ani die kwan so ɛne yɛ ho da yɛnya nkɔpɔn da ɛnɛ obi biara ɛnyina apate n'akyi yɛnyina yɛba apate yɛase woyɛ abɔfra a mesrɛw na wɔma panimu atena se obuo no mpanyin de ateteɛ no yɛni so saa fɛfɛɛfɛ ɛnɛ yɛasa no ebeye lie am chew hwe no obi antu ammom di lie no so kama na enye fe ma me twɛn wai nyabotre mo badwuma ne yɛkasa nyabotre ma wiam nya attention ama ho na munyina mu ntini yɛ wa ha obuo ne ani die kwan so anɔpa yi de obɔbɔ mpaye ahyɛ ene homeda dwumedi ase no ɛyɛ yade nyina zona pastor James Buadu asieso bonsam kasiye pa fama na mame Ibia na yekwa adwontofo nkyɛn na adwontofo muntie mien ene adwontofo mpanimfo no nyamfo dwan kwasi abu ane mpanyin no ne adwontofo na ka bom enima mo beto ma kyerɛkyerɛ de aba enti muntie de edi kan eye onyame ngwangwani yede wase Ewi ama agyen ubema enwumi wase ade akye
na me won kwamu a yewi a antiesi adom ni nti yes na eto aso sa medical abo first 3 nti ene sa na yedwom to na ekro ti mesra onyina chiro na nwum bia kodo na apagya fam na ebia na yetwa wano so yetu de ya kyerɛkyerɛ ni wi a de aka nyina de beto aso ene yeseda na yeye dwom honhom nwum no yewie enwumre be hyase de obobo ye men enwum ni kwaso kakra ye beyi ye tight ana what if yes ye ti ye de boss mezisi wo na ye nyina ye yin fefefe enu akiri ye bebo ye main prayer. The main prayer will be served by the hard-working apostle for Ashanti East, Apostle Elijah Dusei Bamfo. Ono nene obobo ye main prayer na me bonsem kese pa famano. Afi na awurade asem baba ye nchen. The obobo mpa na awurade asem baba ye nchen no. Ani obi bia se yade nyina head of prophets our Ashanti East, Pastor Daniel Ajay. Bonsem kese pa wana bobo mpaye na nyame asema and then we dey ready asamba brain no yesof pani awati dwom ahwe akire awa Santiman convention mu sof pani Samuel Osu Boaten, the general secretary of the entire church, and then ono na odi onyankopon asamba brain oman Apostle Samuel Owusu Boaten. Bonsem kese pa fa hye awurade animunyam asem ni sia na yato yen sanfre Zona Pastor Moses apia mpataase na wabɔ mpa ye gu asem no so ɔno so hia nsɛmbɔ bonsem fama no yato yen sanfre mpanimfo bi nyame adom no mbɛka ye ncha ye bɛma ɔmo so de ɔmo no asema ba betudwa na ye bɔ ye main harvest afarebo afɔde ya mo ate ase sɛ de ne bepie mbefiri bebia ye nyina ya adwen kro se ye de kɔnɔ buom ya sase no so akɔ develop o sɛ de be ya ye nhie mu bi ye betimi de akɔ hɔnom asase ɛda santimam enti ye ne ya akeke hɔnom anhyɛ ase anya bibi wɔ so a wɔn hwi ana ate akam enti na yero ho na ye beyi de obayi bo crossing prayer ma ye na ɛyɛ ɔsɔfo a on stu afi ye dwumedi ye wɔ agye so Pastor Abel Osei, Deputy Head of Prophet Ashanti East, Bonsem kese pa fama no mame agye so sɔfo na yasre yesof pani otidum na ohire dwumedi so amaye kra oboni ani de kwan so menkyɛn ho no mpani ye bekin kotodua nim na ademnefo yahye anapa ye dwumedi no ase Obani amia ye yuwa na so we oh ye neje Obani amia ye yuwa na so we oh ye jo sre Obani
wa team of us as Suma. Odman Safo near Ruati. Now you told me to me no open upon your bodies or Kumko. I mean, I'm punctual at the Akopojo Tata. I shall say, Yakupo Crab will grow to my melipa. Otherwise, he assured me, Bambos from Quabo, a cry and Quamba, if we at that, Ukada bedroom and a pump day. The antebony and Hunubone. Was a Humetan ye, I am on Tamis and a pump day. Or no man, no Mawa, and Commander can say the Shemu demo. Men say me answer by opportunity. The Behana, my neighbor, soon as on Yakupon Pebu. If you said open a Bibia Fana Quansua, Edwaya in a Sini Kabia should end with Yam. Concluding, Udin Airport, Utuminti, Bishra. Amen. Amen. Does you know Pastor James Bodu Ase? In the matter of the four, Unyamingo Weni Yadawas. Unyamingo Weni Yadawas, Yadawas, yes. Yes,
Why
Yeah, money line fair. A member of somebody and a man was somebody. Now move with them no more. Cobana ye contour lines. Bisa. Now ye fair. Sabre, as you toss you know, comrades, Fabrai. Juma etosumi no ma Jane and a ekura Mike. Na se ma Jane ekura Mike dia. Na ye adia chin na me won kwabua. Bini bibi ade da nyame asio. Na where you handkerchief no. Na ye nyina ye hye nyame anu onyam. Sa wa ye na do ye wo hoda. Amen. Adia chin na me won kwabua. Adia chin me. Oh.
Ononkwa
I
Hey,
Sevunim se wani adia ba wonsam Sevunim se wani aji na wo pese radi una Sevunim se wani adia ba wonsam Sevunim se wani adia sere kakra Sevunim se wani abia bo wobi Sevunim se wani aji na wo pese radi una Sevunim se wani adia sheki wo ho Sabrai and Metaso comrade Sabrai Sir Anuma Ediho Badia Na ya to and Sa Afre the legend the living legend Auntie AC on the mic Adumuniti Auntie AC and my Jane Collabo. What may you know a yes, Crofway, sir? Sir Edmui, a gentleman penny, Sadia, a Dom Duano Air Kenny. Some penny Bonia Brasium, a Bonia Brasium, said the living legends, Anna Ekramai Kimudia. Now Yabato and Safra and Penny, now Homeda Kronkroi. Yanemo a bomb at the assassin Yami Animu Yam. Auntie AC on the mic. Yes, Yamena Maya. Asido, yes, Yamina Maya.